Good morning, everybody. Midland Bernard Asante. Obi to my friend Boatin Emmanuel. Me no ebe kanse bi afri me wo Italy sesi ana mekasa. Mekasa fa Italy krodua we ho. Enne. Me ni se omo wo Italy ga bebre no. Omo ni vision wo omo ani so no asem we ni video ya meye no. Omo be kanse bebre afa ho ba me ba bia no koreda na me de beto. Na me kyerɛ de nipa wabrabɔ ɛbɛyɛ amawo onua brante me nua ba a owo Italy krodua mu a me bɛ kyerɛ o secret bi ɛwɔ Italy krodua mu a krono a yɛte mu nne no yɛma yɛni na hɔ na Italy entimi ɛmɛyɛ yita sani a yɛkɔmpren Ghana no Italy obeduru me bi wa hwa Ghana kora bɛba mfaso aba asne Italy me wɔ Italy na me kasa kyerɛ wo no Italy krodua mu ande ye wo no hwe meka no ma mienu bi na kyerɛw sɛ wo ye nipa a wo ye badwem ma ti ase na meka ne ye kura a wotim wonya ba bia wodi wuti beto sɛ wo bɛ fa adwena na ɛyɛ ba bia wo bɛda sɛ wo wiase sika nyina na wontime na wa sika no etimfiri wo nsa ma wo bɛyɛ hiani yani a otinda ema ne hoto no o wa adwene sine sikani a anya sika because oda na otimfa adwene wonya baabi di utito na onkata wani a odwene ema o hoto first one no ti se wo kro a yetimu no ti se dane ho aye tene nipa bebre kitamba afie wuro otu omo nso omunya baabi a omo beda na uti krom se wo pesika na se adwuma ani sika kura gugu foma wo sisa sika na udi begu hefa wodi sika de begu danim me bwapa na ebie no ma bi so akire mo no second one nie Italy krodua mu ga Europe apart from Italy na ukura passport wa sisa wo kokuro foforo so de akoye adwuma me kyerɛ wade pa apart from Italy krodua mu ha na ukita Italian passport wo mfa mfi kronu ma envalo emawo ukita Italian passport no uti Italia o te se bi ekita Germany documents 1 year documents ne so wo mfa so no me ne meka dem wo a wo nte ase no maaka me suade na awurade nyankopon se me de asamnas inter anyansafo na mayi akyere nkokwa bia na unim awurade ama me nyansa ne ninde na me de okyere apart from Italy na ukita passport wa sese ufri kronum ede ko ba be foforo wahunu se biti lending na anya lending passport no de make Italy akoya adwumada wahunu se biti Spain na anya Spain passport no de make Italy abaya adwumada wahunu se Germany ni ordinary passport aba Italy se obeye adwumada menu abrante a ukita passport na wa wuti kronum a wunyanya documents wa wuti kronum a wo documents aduru ba bia se ubetindi afiri mu no na meka asem we kirew meka ho bi na meka ya tena kromu a ama nuoma adienya woni ntima me ye video we ede ama mu a munsua ade no menu abrante so omo kasa Italy nya it is true meka kirew yama yani na ho yama yani enna ho na Italy krodua mu no ubetna ha 30 years 40 years 50 years wanhwe ya wo pension pay na obeje no nka woje pension pay a mene meka cho se nka ukotena Ghana nipa bia ukọ pension a o se ukọ okurom se wo ukọ bobra ana kuro na wo mu no e se wunya bibi papa firi krodua no hani da akọ pension wo Italy ha na obetima ka cha me se na brabo akoyie amano minuyanum Africa fo nkaka Ghana yensua ade yenyanya dane ba ku wi a ye yabrabo asiye yi
Yes, self contained we are. Ye babu chiri ya bobra. Nia oti Ghana. On tu kwane asi self contained. A wudu ka ni free yakwa. Onu to ka no. Otinam private. On fanye adwuma. Atopa turu agum. Ba wa wude ko ene wantima nyusu watono. Wa babu chiri. Wo so so wa ma obati so. Me chire wo ade. Ama wo sunya de afri. Ma me papa. Mama yentu anamo. Na yɛhwɛ kurowe ni yie na wanhwɛ yi a kurowe yɛ tenama obeduru mre bi no yɛ bɛyɛ sansani nipa nka wo yɛ adwuma duru ba bi a ɛsɛ wabrabo adwuma na wo yɛ adwumadene no adwumadene na wo yɛ yɛ no ɛsɛ wutim bɛyɛ adwuma a ɔbɛma wahotɔ a wo mmere bi mba yitere ya enimu saa yitere ya wo bɔ akokorakora sɛ wo yɛ adwumadene uwa mawo kronga nso no omuntua nkura ne kura sika mawo na wonya de odebe atete wo ho bebre ne omo yire te kronga se wankoye adwuma ama upe no na de hwe wo yire ehwe wo ma e wo school aya mon checking krona academy ehwe ade se etesa bawo kronga onikuna na brabo basa Germany ya bawo na owo babi ya unyada ne kura dem etna a government tipia naka Italy ya binia ya tena kurem ama no ma fa ya sepa me sro menua a obenya video we a wo Italy sua no ma bi ye free video we me sro hwe ita kura wotima kuro foforo ntimi mmam se me be ya adwuma no it is difficult ya tena say ye mrepa me sro mo amaba mu foforo no mo wa na mo bia muntu na mo ma Italy documents emeje nka kurunga na wanhwe yi a wabara bobe basa awurade nka ho awurade nhyirawo so betie me na wafa na wode abobra awurade nhyirawo e wa adom